mojano ebe son aba hunu nsuo no ansa na obi atoma nya yaresa yaya penso enye bubuo ne yare ne bone One time no so be ton so no wofura ni kuromfo bose eboshire because one ba ne ho ade abai atano ya time yi sadibo yemi enya ayaresa no ba etre ne ni a enya nipa ne bose sura bofo ne bose ana number 2 ya no emoja no yamfan hunu nsuo aye pure blood ayam framu aye Christ and use blood no so for be antimi use that blood Evangelist ntimi apostle ntimi some do ne yesu mo jam kura sam no emoja ne nyon na we use ka be use no rough ka ni mo ma me no papa only Christ alone sa uji ni di na o sakra wadua nipa bia on sakra no you are sick yale you are complete what we are bonny we need you what we are here jamamo amen amen we are gay we are here kakwabnanimu be faato we sakra de bantu asotwa na bra we bre fifire ni sua wusu usa ketekete na kase be sawada no na fie mirika ba bia be kro na de kwabranimu wonyare ya ntu ya correct yare so ba besia beda yaya ama mama 40 afano yare wonya yare fo yare so nyonko bade na nsebe unsa kokuromoti ewi ebe wura wo bam te said obi tukusi bomu wonya yare fo o yare eto ya normal o yare yari asasa ne dia anya yare asa pachi ne anifra wo ai den me kasa me de no kyerɛkyerɛ mu a wo be hu say yes woni bisa mama mu fo ne anifra fo ana Israel fo nso yabubuafo omo yabubuafo omo hu na de betie ntimi nante ana ye nso ye hu na de ye keka ye nifrafo ye blinded ndisabo me pasane obadwe matie me sa wuje Yesu Kristo dia dia ma wo yare akoro the blood amen emoja ne so a na wash so na ye yare bia ya de abai no abaye pure Job Ephesians 1:7 Ephesians chapter 1 verse 7 Ephesians chapter 1 verse 7 number 7 Ose kamia se moja no de tiadi na no se moja na ngu afafirima are kamia ye se moja no de tiadi nyina ho moja ngu afafiri pa Intena Yesu se munyi we na monom ye ni me moja nipa bebrenti onhwegu ama mo bone de aban fafiri ade ba ko asa no nso no nipa bia wo pasa urade etimi de wo bone chawo na na bone firi wo no jesa Yesu Kristo moja aya de aban e moja no de ewo ho hwe awira wo sam Ghana fo Kristo fo de moja ne pete nioma so Otan kwanwona Yesu mi de moja apete nam Yesu bone be na nam no aye ya wo hia wo je nam na fom Jemeso amen mi de moja ne kawanim Yesu moja an kawanim bayifo na tere se waboa no wo so won sakra ade bi a moja ne be kana ade ne hote Jemeso amen amen tie ne ye se tobiri bi na mhwe a Christopher aba ye kwa asare ye sentade ye kwa so mitimi gina woni ma hosumti ya na bomb ebusawo Ephesians 2:13 Romans 3:23 to 26 Osina fidie Kristo Yesu mu was afadie
Kristo Yesu mu. Mo anka mo wachiri no. Mo a ye ni ananke ya wachiri bonan mu. Bonan mu ya wachiri no. Mo nam Kristo moja mo aben. Ya nam Yesu Kristo moja mu na ben. Enti se moja ne nso wo so a wontimi man ya wurade da. Me kan ko ra kire wo. Entranka se me ko ye hu adanse dinti no no ano no. Moja no. A so na what change wo kra na change. A so na ofe wo soro age watum. A so na ho nkonkuna betra hu. Because God's spirit ba wo moja we want to be metra because emoja mu no okrate. Emoja mu so na ho homotena. Yes. Jema so amen. Amen. It is a God's spirit ba. Na say Yesu moja nso wo so wonya ba bi ntena. Oh. Nti obi wo ho a wase sefo ma bompa ya nkonkoro ma me so jade o kire no emoja ne nso wo so. Emoja ne so pe. God's spirit be di akira ba betenam. Amen. Jema so amen. Amen. Me ba cha what you say? No question pa. Sit down and ask yourself. And not so. He mama nka sem wo nkiro. He emoja no a di exchange. When him say nipa bia wo benya nkwa no wo ye nipa Yesu Kristo di ni moja ato. Jema so amen. Amen. Ana nipa bia moja ni bi baka no. Eya sansode eya seal. Yes. Eya seal. Jema so amen. Amen. Wo kono obi kura ba ye wotimi hu sa kwa we nyame dia. No question pa. Romans chapter 3, 23 to 26. Ose free say when nyina ye pone. Omo ya bone fo. Onyankopon ani mo nyambo. Na ode adom na enam Jesu Kristo Yesu so abu won bem kwa. Ono na Onyankopon de na si wo se mpata de. Mpata de. Ni moja mu awurade. Na ofa no so age no. Jema so ka say amen. Amen. What the na si wo se mpata de. Moja mu. Ni moja mu. No nam ni moja no so age wo na me. Amen. Abusua enkwa sori so obi ekobi kwa sori se ye be pata age wo. Amen. Kwa sori se moja na ba de ya ba. Amen. Ebi no say Yesu moja aketo we message agimi no. What can you answer some? Jimmy so amen. Amen. The entire make us a judgment. No, we have a customer. I am for crowd with GDC. If you ain't suck a crowd for more, Yamia Numbi. No question more. I am for Omoya way. Say, na Uchedi and Pokwami and so. Yame Wabo. Namen Moro. Nano me busa. Kramoni bi se why some mudru brebi amukum odwan. Therefore gina ho. Tiase. When we say na Abraham adwuma. Every blessed year na Abraham kum odwan a chama na nkrofo. Answer na Abraham ebeye the word ham ebe so ni din so no. Na ni din di Abraham. Afarebo di Isaac ikobo no. Anya me kachira ne se afani mahu se bofo ne kachira se afani mahu se osoro nyankopon efiri sa abra ne ko nyame kachira ne se hwe won sani fa so o hwe no gwantre hye ho o twa ne ti o bofo de wi na nyame se afani mahu se osoro ne efiri na di kure ye mfra wo Abraham bio ye be fra wo Abraham. God planted a seed in him. Amen. That seed is Christ. Amen. That lamp o jana no hye no e Yeshua. The person ne obi a wutie me no tie ne yie na wutimi sakra jo obi or the say Hebrews 13, 11 and 12. Hebrews 10, 1 to 12. Nim ye no nyina. Hebrews chapter 10 verse 1 was say na me say mbara kura ne pa beba no sunsun. Ne pa beba no sunsun. Na nya nyama no suban ka senti. Nya nyama no suban. Entumi fa for the kura no bo na fe na afare kura na obo na fe no. Anya wona obamu ne pe. Anya wona ebamu ne pepepe. Na sa so for what won preko no ni bone ho ahonim biewa. Ani esenka for de ye jai. Enka wanya for ba na. Na emom
bɔne ho nka yɛ wɔ mu daa mfirihyia dan finhyia ɛfiri sɛ nantwinini ɛne mmerɛkyire mogya ntumi nyi bɔne enti na ɔde ba wiase no enti na ɔbɛ wiase yesu no enti na yesu kristo ɔbɛ wiase no ɔka sɛ afɔdeɛ na ɛyɛ deɛ wampɛ ɔhonam na wasiesie deɛ ama me honam me Christ me honam na masiesie ama wo ɔhye afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ɛna meka sɛ ɛna yesu ka sɛ ane owura mereba watwerɛ me ho asɛm wɔ mo bɔyɛ no mu sɛne bɛyɛ deɛ wo Nyankopɔn wopɛ kane no ɔka sɛ afɔdeɛ no ɛyɛ deɛ afɔdeɛ ne ayɛyɛdeɛ ɔhye afɔdeɛ ɛne bɔne ho afɔdeɛ wampɛ nanso w'ani na ne deɛ ɔnam mmara so de ma na ɔka sɛ hwɛ maba na mbɛyɛ deɛ wopɛ wɔyi deɛ di kaa no hɔ mebɛyi deɛ di kaa ne ade mmerɛkyie ne mpapo bɔ afɔdeɛ ma wo no hɔ na ɛtɔ so mmienu si hɔ na mede deɛ ɛtɔ so mmienu a yɛmmea nkasa me mogyam mede bɛsoa forever and ever saa wɔpɛ no ɔnam Yesu saa ɔpɛi mu ɛne ɔnam Yesu Kristo honam a wɔde maayɛ no soɔ ate yɛ ho prɛko wogye me so a mepɛ amen enti sɛ na sɛ mogya no wonya ntɔmɔ a wɔ ho yɛmfa bi nsɔɔso a wɔsoro nnim wode atue sika ma anyanka sidan ma kunafoɔ na sɛ ɔsoro mfa mogya no bi nsɔɔso a yɛnyi wo ntom mu wonka ho wu a wokɔgyem wogye me so a mepɛ amen na deɛ baako a menim nso ne sɛ mogya no sɛ ɛnyɛ nipa na sɛ gu nipa soɔ awurade na wu ɛhwɛ sɛ no korɛ wode wakoma nyinaa ne wo kra wadwe nyinaa ne wahoɔden nyinaa adɔ no awurade na wodɔ ɔnyɔnko hyɛ wo ho amen wobɛtumi de wano asakra deɛ kristoni nso na wo nka ho wogyeme so a mepɛ amen wo nsɛm bɔ no wɔ fam bom Hebrews chapter 13 verse 11 to 12. Was na mo aboni so kopani di wo mogya ne kokunkrum no. Wo hye wona funu nsra na chi. Wo hye won funu ne won nsra na chi. Na Yesu nso Jesus Christ nso. De be no de ono ara mogya ate o man no ho nti. Awurade. Ohuna mane. Kro ne prachi. Ene nti mama yemfra de nko. Ne nchan nsra na chi nko so. Jama so kasa amen. Amen. Wo mo a enwa no. Yenhye wo mo wo konkro bia ho. Yesi no konkro bia danachi ana Christ anso dia ba no de ne mogya ate wo man ho prakunti awose ade ne kokoro nachi amen go yanke Revelation 5:9 and 10 the person who said the blood of Christ and no say wo ya matter this ni o wo ko wuro man enya kwamene yo be mene nya won say de be so mu maso no wabete ne okoko what do you have to suffer a my dear Nche? The Bompire Saint Joseph and Saint Kufuado. The Meso, amen. Saint Kufuado, friend. Tisa de Nasa Yesu Mojano, a beyond source of Wabrego. Waboka complete. The Nya Sorani Corona here. You need to sit down and think. Ask yourself. So ana so me moja ne bia so me so ana so me Kristo woni me ana so me wasoro agematum na watro me din awa ne nkwa ngomam me ka tira wo obebo twene atodom na se won sakra obekogem amen asamba o Revelation 5:9 yes wasina wotodom foforo se wo fata se wo gen wo ma no obi ante o was otodum foforo se o fata se wo gen wo ma na obi ne nso ano na obi nso ano efiri se wakun na do moja atoyen na do moja ayede abai atoyen ama onyankopon ama nyame afiri musua ne okasa ne nkrofo ne amanyina mu na waye wona heman ne asofo ama ye na nyankopon obedi asase so ahene jemeso kasa amen abusuafo susu toho sem ye Kristo ni only the blood and the betimi a change you. Yes. Only the blood. The word of God first. Nyame asema ba won chen. Asema ne ba ye no.
me de makoma nyina ji asem no manu me ho ani na bone am tim na wo se me gye mutofo na me fa Yesu de ne ye me wura na me kra agye nkwa ma ji asem na wie me gya bone. Second step, I was me pass it through the cross. Through what? The cross. Any cross in any me akobo masu. Na me the Christ bomu ayade abai. Ewu na masana na ayade abai. Sorry. Jemeso kasa amen. Amen. And do fa cross na sia. I was said the blood a so. A so ya na clean usa. Fine. Next step, I was say God's spirit you wa. Jemeso amen. Amen. If you say God's spirit and ebe you nkwaje hu guarantee. God's spirit. And three quarters on Kasame Assemblies of God, Pentecost, Deeper Life, LZ, Fanutu Baby. Yami would nima sorry bia. Yami nima sorry bia. Pillar of Zion Church, software we are down me. Yameha, me catch now. Me come what? And Tramu Kasame software we are not quite sorry. Judas no ni Yesu na nam. Me amejina hakasai. Samanya dia urade pa on favor me. So on favor Hebrew ni Benjamin nia your friend Judas Iscariot. Who a guna ni pa mu a ufri achimem and I was the nyame me saw when him say on sakra examine your life. Obi chime commander who say moja from so ube hunu obi enu oto techemu a won hunu. Also, na time na ma ya unhuru. Unse watom. Sound soon as a moja no so one kasa. Unhuru say otebia ya dia bai. Sisa. You will never be ho a. Okwa sorry, but the evil spirit in da. And I can't tell me say won konkru ti umu. Until umu. Money no da was me cartons. We young classes am no. Now she share solution. What you so me pa amen. Amen. Tia semini God's spirit on me say on tension. Enti so bi ma unsuo say nyame se nsuo we ya we e nsuo. God's spirit wonya adwene. Enu onye kobo. Jemeso amen. Amen. What did you make sure na say? Aye. Wanyankawa. Anu wanya kwafono. Jemeso amen. Amen. We want to meet them. God's spirit baby ultimately one place. Only the blood of Christ. The moon ultimately. Now answer. Obatramwa ni subai ana na ye possession. Ni subai ana na ye ya ban possession. Sadia watia no sa na wotia. Yes. Was what trust say the onyankopon awo no wonya dia ban. Wonya bone efrisa na bati mu. Na ontimi nya bone efrisa nyankopon na ya dia ban. Awo no. Ayada na so ye Kristo ni na chaloto. Hey. And how many pastors say yes, I'm a maloto. No, so for a TV show. And rather say Bajiloto number. Some enemies say a young company be a gambling god. Say Yamina body be a gambling god. Ye Jimia. If 3 years Santua persuade more time. Nyame no omanante nyame mo mu twa loto da David unso Jimmy unpanya me bia sumnti na ade akire are wi ase say enipa ni bia mene o me se nyame se wensensan na nipa da se ne wensensan ei ewurade ebi saburu nyina buru
Ebi sa so kini o no asa na no sunu mu awotre obi no mayi they say dirty wire wire ya bu Africa mu disrika mu aye kohwe agun me de wo ayi so bro so asom wo se nyame se akwankyere no no nso gimi obadom eno wanom na akota na yem no ntimi na okotora tia wire so for we are so trust akwankyere ni wo answer is yes akwankyere ya korope ye kire Yesu nkyɛ kwan amen aya korope what you say abosom no yoma na mo ye no eze Pentecost adifo nyina kyerɛkyerɛ nsuo so ebi ton abe asia ayi ye fra sa asia nkyam adweso ton abe Pentecost for kwakoto abe we are free Christ ton me what ka mo si ai se se hwe ayam yo se na sofo da ne damn dogs ya da ne nkanama ya yentime mpo mesraw se sawate yo jama so amen ana mesraw wote kwada so ha ma desra di amesro nyina se hweyie na wan free wiase wa berkura Yesu Kristo moja anso wo so me sam teso obi awua asema me kan se nipa yi wawu ama hwan o se nipa bi awunya obi wu ma no wawu ama hwan is it Satan or Christ when wawu ama no ana se die Ghana foi sebi o me se me di atam ya dwene wo fom the entire America say atwa date ye de wo no wo kai but date ya wo de be free wiase undim and so still ni dwene ba ya ho so da mama nhwana menka sem John 1 1 John 5 and 6 1 John 1 6 to 9 1 John 1 5 na kasia ye tene nkyɛn ne ye de bom yi onyankopɔn yɛ han ne sum biara ne nimu ye kasa ne wanyankopɔn ne se nam sum ani ye di atoro na ye ne nokore na se na hamu sɛ de ɔno han ye nam hamu te sɛ de ɔno so nam hamu ne wanyankopɔn wɔ ne ne ba Yesu mogya ne te ye ho firi bɔne nyina ho ne ba Yesu Kristo mogya no te ye ho firi dia ban bɔne nyina bia nka bi ete wo ho firi dia ban bɔne nyina na denti na wo sa akoye bɔne sa no Kristo Yesu Kristo mogya ate wo ho afiri bɔne nyina ho dia denti na wo sa akoye bɔne woni mi sa magazine fo bebre ya kronfo wo ma didwa the same thing oto ade ne 2 cities or the beji 10 cities nso wo ya kronfo hwade a wodi bubu wo yere wodi bu enwo wanna ne kanel agum wanna ne kanel e de agum abedu kakra be na duru half na de abu akoto am obi okwa so na ne ebe bebre nso wo ya kronfo wokoto aburo wo bi ho wo koto no roba na ade ko no wa papa ho no wa heda pam du hwie agum nyina na eyebe edu so obi beto de wa boto wo so ye kronfo o ma ton cement ni ade o mo ba ba bia ya mo ahyem se makon so obi ye bi da ba bia ya mo ahyem se no mo de ade awo ho no ma twe cement ni bi o mo tebe twetwea no ma nya cement be so 300 na no so ma ton te wo de na akofa na wo se ye full bag ni ya hwie so what do you say? Asempa na make catch on. Bonio na de ono ton magazine na Ghana ade krono de ne bo hu odifo twa nsoreba na soreba nso twa. Taxi driver nya kawura obetwa no. What you say? Fitani nso nya taxi driver no de asi no.
Jebeso amen. Amen. Tra driver nyaka wuro betwa ne metini nso nya driver na no de asisi no. Ka no nso ya brebre na ko wura magazine fitafo ne de agye no. Bia. Wata nso wagini nya electricity ni obetwa no. Electricity ni nso nya wata nso wagi agye. Nti wa wanyu obi antwa no ye betwa wo sabe. Wote ho no wawu. Abrantia maada na mebubo so o mesraw kwada so ye kura nyame anim ni manigi hayi manigi hapayi mama pagu na de ba ko ehuni se kwada so omo mpa sore kwada so ni kwada so state ni kwada so hwimase mpe ani asu aboa kwada so nsuom omo mpa sore Maba kwa na mni tifi. Okwa asori bo kwa da su hwimase ho. Oba no abo, obi a wakwa asori apon no. Oba no abo. Me say, "Hey bishop, no abo nsasa na no hna abo." O wi nsansa na no hna, say, "Why ni bishop?" Wa bruma no hna abo. Me di nyame de siamo. Me siamo. Zion fo amabetrem. Internal liberty for amabetrem. Mama nyama adwen se mo wiye crusade atwe akra. Mo ni ka ntwe mo. Yo. Di kan aye okra ho adwuma ansa no aboa obi. O je me so amepa amen. Amen. What you say? Yo. Ka kra be na Yesu aba o. Ada Yesu baba no. Don Kam Williams na ka asem bi o say. Was so da e heaven. Obe wura gate ni man na so abofo say gina ho. No so wura adan was unfata so oba. No say me ne Don Kam no say so what? Na wa wote action chapel mu na asofo ya so amane ma wa na abekoro. Adam ti asem na me say akoy wa wiawie. Je me so amen. And chanso no ne yiri ja ye no. Am say afidie na yi no. No say na hifo na atonwumi. Was nka bibia was me ka asem nsore ma was da bi. Ba kokura ni ha. Asampao. Ntinya asore fo na ekọ heaven o. Them righteous ones. Amen. Only righteous ones. I want to ask you a question. Be beyond righteous. Accept the blood. Accept what? The blood of Christ. Ha! Abranti ayom nwanwa. So otimi atene wiase pa asore kroyo ya. Wo adaje wo biaba apetesi ba. Wo adaje wo kotoko football. Na no na mbuso obi se na sa team na daso wo. Kotoko ne house na wo. Misraw. When you answer cry, you are wasting your time. Moja no. When you say, "Mama, can you tell me to working count Romans 11?" Obi entia hintasem bi. When you say, "Ya mama mu fo no, ya wo cup bia, ya wo bowl bi, me mfa nsa yesa wei." Ana sia mama mu. Jeme so amen. Amen. When moja ni bi ba so so a nkonkura be abeti so no, ni atam watum. Efra body fiti ase a Yesu bae no ne wo sori achi no ene etam sa cap no besi ho na cap no eno na Yesu abo mpaya na ni boss wo na ye mienu Israel de ko ana mama mu nyina anso de ko nti Yesu ani boss no tem se ja ebe ya makuru we ntwa me ho asetira ne se ba wo bae no oba ma Israel wa mama yan Gentiles owia no se arentwa me ho na wo same no de a wo panya ho Jemasokasa amen. Amen. And the two cups and a Christ in the Israel, the cup of Israel and the cup of Gentiles. And the same cup no, and we are empty. One nomboni and Ashemuma. Jemasokasa amen. Amen. And the more empty near Hurum and the Siho. And the Nipa be our better Yaswatino. Yet the Mojan was sauce.
na God spirit abetra mu no apagya no de wa hyɛ cap no nti okay nka Romans 11 was say oyare twai ye pese amanama no wie maye Yes. ansa na Awurade hu Israel mamobo wonya daje akan ho yes 11:25 wojema so amepe amen nti saka po ni si ho anya sorefo na abamo na mum wo ma wo guama ni moja atowom Amen. wana God spirit atiwo mu ana ebe wura cap no woni mu America kire na ka kra bi ebe ya ma ne ya pagya firi ho yenya pagya cap no se wom ye be grace adom God spirit afri amamam ne de akodum Israel we gira so ati Israel fo nso nkwa mamen Kenya mem no kora nkire wo entrase enye wadwen se Christ asede Yesu ye o papa Yesu nya wo de o ya kan John 1:12 John 1:11 oso aba wo no ani diem na ne die na anyi no nti ane ya ka ase dodo obegye no wona obegye ne die di no obamu ntumi so o me Nyankopɔn de ebe nti se Yesu bae no ana Israel fo agye na nka wo nya nkwa Yes. nti na ma cap no nim se cap no ye korope no no ma no Israel nti sa dom bi adom ye de cap no ba no atama no mo be very careful Is that many other be ameka me say car na ya ba akopɛ 207 ana sprinter ana sinkran ebe kumase ana nipa egu ho ye 1 million car ni twam asa nti kwa bi abafa so abawura mu no wo wura mu na mpabo afiri to a wonya ba bi tena no aka se chale famam jeme so amen Amen. nya fa na wo ko delay o ehia overtaking nti sa na wa ba sakra wadwen a anyo wadwen sa me twema we ma ko mani ma sa you overtaking jeme so amen Amen. obi wa ya bone pass one siped ono a won ko no so mo obi ma nti no so bone twene baabi na you overtaking nti na Bible say osoro yi ne ehu adwuma no ye ye na ne adan ne ehu akare wona wona ni abre no afa na ne eten so nti wan hwe ya obeye beta no wu akobu nsam gem and traumatized is me and cancer say ye wode unko Bible school a wonni sofo masa wo mo boa na me tiwa suku ba na makoro no wo mata dis anka me preach me nya sofo nka me nya sofo kora sti word kora nka mfa mame what ya say me si suku dem da me ni classmate ni obi a wono nso anko biye jema so amen Amen. say my overtaking me na me koro no Amen. ya tena ho na ye me steward me hwahwani word na tram ana asare ya manyini cha no dia me nkobi da wagimi unim nyansa na di do atem ko sitting school no unyini ncha no so mfa abanko ho school ana wa ma church dia me nko wa boa na di do atem everything starting from one man only God alone created heaven and earth. He creates only one man. That is what? Adam. Yes. And I'm soon nipa nyina ba. Ana ojefo so ye nipa ba ko peso na oje na ba. Mata dis nipa ba ko na sha ase. Nje John Wesley. Wa sha ase na ayi o de say asantiantu no aka ho. Maki o stati asore na poku nyina nom na mo ka ho. Won ka ho. Yeah, one man church. Mo yare. You can one man church. Every church is one man, starting from one man. You who dance the cry one man. City who's on kwa. Let her sing Joseph Smith and kwa. And a drunk kasa one man. Every church in Ghana he accept Roman Catholic. I know the other church, a family, a bushia, a okro. You bush over this one at tea. Roma want to be in country. The one said, "Matter this, that more." I did not know one mind who was it. And I'll be evangelist on tears or we are crossing Pentecost, Macron. So far, my resurrection power. Not so far, my evangelist. I was a soft one in himself. Young evangelist, I cannot correct.
na credit card na mayi say credit I saw them high charge saw them be kona check it na tana pampam no gina ho na awia bansa me conditions with the whole no awuro buti se kwani nipa ba ko fo se coat botai esa do eh wo be wi o aso bi a wo tuo nyama bi koso of pharmacy a obi ampa so obeka ana o se obi asore me se obi asore obi ani Ghana ha obetumi aka chem se Pentecost yate na o ka ho obi na adọ na abre na mudie oba ma wo pa wo nso ko ba bi na ko padan na wa te asore hwese begina obi alle foundation mo ma to nsisu ana mo se no Abranti am shraw you need repentance. You should Jesus what you must show amen. Amen. You should Jesus. But what you possess a friend that the crowd will come and never Christ. Ah, a moja no, medium GD. Me GD. So when you near me GD because me the menu. Ah, Obi me to me can't say I'm a damn man experience that thing. I da me. Unim, my kwasan kaba, and I'm a dao. Minim sa, so for we are married. Me da hodi, the man was here, pajama, the imagine baby. No moja, me rasusi and a free shroba. And besides a dear near, the man who am wow. I feel moja gumi who I would have me. A free sack at Brana Corona. When you say, my man cartons should be bomb by a mammy. Me cartons were dying. And madam, dying me bomb by a cartons. Don't should I make a new jet at all? Me catch someone at all. That day, now that I catch them is a friend of Cray, and I'm at talk around. The person can be betrayed. It is so catch them as a woman who boy. A branch am a shroud. So much an so when you may young couple bow. And you have been unfound, Nipper be intimate for you. A radina was a show near Panwatam. What you must swam upon armor. And a mojatia say, a young man son, a sauce will be clean. Let me say what's wrong near my crown. Say you use Mojanka want. Heaven, and to Madonna wa heaven. Say the blood of Christ and can want it. But the Yamadi say a shuffle, say a shuffle. Any Baptist, any other churches, and say, Mr. Ram, when you shouldn't say your property, let it prove young canoe correct, young fan correct, a man short a man. What the man who was so bad, I saw him one night. My own yai, as a trainer said, Jesus no buy him. One ante pushing your near before. Me boy, we say sorry, or back on a cry. Say, the a best or one trust to me 11. No, one ante push one many pumping no be near dear. When you crown a dubacua. When I says, ya on yadi. None of dream is slow. Or be a war. When you're fire sooner, you are wasting your time. A map on him found none teachers said the open. And you are going to say, quite as he ordered. What the had to be a sienipa? What the ha? You are going to say, quite as you were Japadio. One day will be free. Now, quite here now, oh, and none of person and none of tree. Or by Jim Magini Quetchi. Jemaso, amen. What's a clammy pole? But don't you have my tongue for dear? I'm a dinner for dear big hole. Yana bini mse, wujina bonchi preacher wuni mi nyansa. Mse di ankadifo ye nyina, metimi ya yebi asitre, be Kristo doni shame. Mi wani ome nyina hu kwai, nansu nyeni nyina na fata. Abranti ya mesrau he. Ene sa jita we kitwe tuntumi. Oba toni 35 million, we nkwa. And open guitar fender apa the boy saying the person out there be very wise
Be very careful. Your organ be harm it on 120 million. One organ you me as a pain. Obagema. So one kwa heaven and yami na mu kumase for dear. Muni anu ye. Asante for. Muni anu ye. Sampakani biya awurade be pagya ne biya no. Opagya ne free ha. Woni ma me ka kire wo. Sofo am akon free santase. Sofo mo organ free mampon. Woni ma me ka kire wo. Sofo am akon ba bia me gina ye crusade da. Sofo mo organ be kasa hada. Ana me sumi gina ha. Tasemini. Me pese obi awo heaven at the home at an only righteous ones and ekro. And now sorry for when I was see one tad dear will go man mojam or Messimana. Hallelujah. Amen. Woman ekro. You are my shankom, you are my preachy. And you are my a bomb or my geography in science in Kahon. One man for righteous ones. Found so good deeper. What are you soon, Saha? And should be here to Muntui. Amen. Amen. You need repentance and changing. Forget about me, your deeper, put it aside and repent. Forget about some equality, put it aside and repent. Christ is coming again to judge everyone, whether they like it or not. Mojabi o. Bijirana mitimi ye bibia na mojabi. Mojabi na tome. Mojabi na masabie. Yesu Kristo moja na amame adam fichi. Ma ye nipa. Nti me comfort the man. Sa won so bra bi. Na moja ne bi nso so. Bi de Kristo wo ne sori ho adanse se no kore. Sa obi nyimi a ne gidie ne ma twro sam ne nane atoro da. Obadwemma me ka kire wo. We are senior man in our Betimia. The Betimia Boaba, so Nara Power Sikasa and Wenya. It's woo. At that class, Sikasa and Wenya. Why for a Yesiga? Maybe. Woman, you know. Poku are in a hiano. Or no, take a course where we know why we see benches. I dear Hakwaj who know. Do I take a course? Why would you rob us where you walk? We have found you make Jamaso, amen. Heaven, was heaven is a must. That topic in a man the pan asem was a soft me program be needing the heaven is a must. I'm so quite obey to me man ante. Me the pan asem at once. Jamaso, amen. Amen. Me friend was saw them back when I saw from you no man so ni ate. Won so open kwa. Ya mama topic you, mama topic was what them am preach you. Topic anka go yi memfa. So me be preach, we be di yoba kwa brochire ayun kura se kasa. Jesus by one can be da. Osomasiafo no asem nko kasa osoro hini ya de aban. Amen. Abrantia me sraw Yesu saba bio. Wa hwe ase na ya woda. Yes. Wa wasa wachi na ya woda. Amen. Jamaso kasa amen. Amen. Wa so won kwa asore da na ya woda. Amen. So be sakla wo be nhira. Amen. So for we preach pa na ya da ma wo. Da bia ubutu radio ho so nsakra. Akwa ba ko bi. Wo so ame. O hia wa osofo. Se hia na me tie wa wi o. So no akonom koke. Am say da ben pan and to be ja koke osofo nkakra akra. Nyame beye. So kura mete esi ase na won so hye kakra o. Na odi bi. Enya na nyame asakra o kakra akra. Da bia metie o. Msi yo. Nam so wo gidie so abasakra. Wo say ah, me so matimi abaye sofo nam se nyame nhira so no. Amen. The person wow te ha. En ton kwaji anshada efrisa nani enanya wo dia na ade kina. Anadwi Hebrews 11 verse 4. Hebrews 11 verse 4.
Hebrews chapter 11 verse number 4. Osidi na Hebel de boa for dia asocha ne kan die. Asocha kan die. Ma Onyankopɔn. Ɛno so na wonam nya adanse se otene. Otene. Efiri se Onyankopɔn di na ye de ne ho adanse. Awurade. Ɛno so na wonam wuyi a odaso kasa. Jebe so kasa amen. Me pese nipa bi a wo ha. Enana dwi wo ho. Enye bibia na me hwe firi ho. E bibia. Me pese nana dwi. Just me be chia o. Me ba be chia. Nti wo nso be chia me. Yo. Jeme so amen. Amen. Mama ntiasia se why aggressive. Say have you be ko bi. Amen. So regina wo na so. Now we need to be our so we don't need to have much of it. I know that you're going to be my way. I know to know. Abusuafo, amame mo mpa nduansa no aba. Nipa bi a wo pese wo ba to be kabla.